And then Bese. Yes, or Bese or Bese, yeah, attend you. You were in you, but in the champion. Or buy him a chai, me call them was in a chai, me call them was Arofo ya mamunyi na atenase mwakwa ba Nyansapo kasamfo nyisi Nyansapo na waje so de ya mame se yisane no badwemba ekwan so ewie enne ya saba betenase bi mehu mwache ejiri se munyina nso mohoye adesua na meguso na ya betenase die subscribe na share na like na fa wadwenche nso fa to ase efa mame sa ewo ehonomo yenkoi na ya bere wa ya beto ano yenkoma na kwa aba na afi yini nkomo mame abere wa papa bi ye akwa baba Nyansapo so ya enyado ochire mamba na umpom te se ya poma ko timfo adawro poma checheku akofo poma no asante nwoma no nyama asepon awurade yesu a ena so nwa ye feyie uduku ni duku be no duku ebom sisi ma hwe di na de boy you ye yellow bi we de nya de bon ni bia ho okay ena ntoma no we de kwasuo ne boy hina esoro no ena fom ne we ne de sai aye nto ne de bia ye nche dani ni didi no ti soro ne de ndie we de ye frɛ ne ngumu okay ento aparo ne ye de ayi anwere de ngumu akofo poma no bibia woni bia ewudin na ye ba se di a na ya brewa na anu ni etwam ye beje ye disuade kakra ye beje ayesem abasem efutuo pie mu efiri bae ene sa na akwakoye ya beto ya brewa ye beto ama no na waboaye ne de wo no woni ye di hu nkomo na ye femu adesua e de aboye brand se de maka no subscribe share na like na fo adwenche fato efa mame abrewa me samu akwa babiem ye buru se de na anu ye baaye a ye beje adesua firi ho na ene ya sa babiem na we de wadaroma na mikura mini mecha apanyini wunu ya na se wo ba na se wo den ya de watisu ni acha apanyini bia apanyini ye me nana acha apanyini ye nana na se de watisu sesi anso ye nana ya ye me nana edi ni da so de ya me nana no da so nko ade upo nana no nyesa ene na mayene nwum no baako ni ye mfa nsha aguru yase na enye de obanyi mecha me kwadom so eno chai me kodom so obanyi me chai wato mami abenu eno cha wato mami abenu ode mo sabe ma yensu enu odi bi bembe dware di owodi ni ogbonidi odi ye cha panyini obanyi me chai me kodom so eno chai me kodom so Nedi odi na yebo ndi no di he cha panyini wanyi me chai me kodom rose eno chai me kodom rose erie ye ko yanim no memo ato ba ko no so ama me na de ye nko ye nhya ase ansa mamimi sa wetia wa na fafem ansa na de wo de ama me e cha panyini atumfuo no mu de hene pa na ne ba no e cha panyini utimfo a ne ba no ndi obiri ye boa oh okay enu nti na ade se obiri ye boa wona odi ye ahenkai enti ade hye no e ba ya ye betoto echen ni nyina wono e na ye panyini okay wo him panyin ba no ese betimi aka se ese Ghana ha ni kroma de wo de ye chan wo se o ma otirim ye ode ka se preko pe wo yotumfo ba ayese de bia me na ma me de gim ye friend se wo yi kwan no oyi akwan de bia me de na ma me de gim sakanya se otumfo papa efiri yekurum opoku ware jaache timi metiwe otumfo ne seneme asa na ti wo hene se ne me dimye ni patwa ene wo hene tia me panyini firi jaache baafo amoate timi saye ne tia me panyini wacha se timi meto no ene ye wonna gya no wahe ene minua ni mprempe baafo amoate wo jaache enti meto sa no abro ye wonna ni patwa enti wo de eche ye be ready e de wo de ye mfa wo toto ahwene ye bia preko pe because me wo de me to wan otumfo ne papa ne me na tia me panyini ne me
enti wo na wo de me compare no to hwan what do to be ye asa na me hwe omudi saa no ohun hure nya abotre abro yensu ade na yenko a na de ya na toda na ma kire mu asante ne ma bi wo ho a edine firi eba ya sa edine bae ekwaye fa so a sa edine no ebae ma kire bia nkontomire mu ne ade nyina kama ene yeduru bese so aye hu bese pa ya ye nuanum kramfo mfani awu bese empanimfo kura mfani ya ni beria ya we bese bia ni abre ye nana wotimfo kura na ni beria kwacha ne bese akomfo Nigeria kura de no na wo ye hoho ba ye de som first akomfo a wabene pa no behu se wo wi bisi se komfo anoche se bese no wo wi ye opi ni nsu gu ya efifiri ya wo fiyase ebi nsu kura wo fiyase enti bese de e frɛ no odi agoro mu pa na de ebe ya ye benya bisi no tete no na obema bi transe a ye frɛ no ejabe arefo bumi ni yasumu na agro ne ahya ase ne ejabe yenko ode obe na obe no ono nko ate ne ho transe se ode ne ho yese onsuro obi a wontie di obi a beka enti da na ye daboni a yahye ato ho se saa haha wi yenko ho benada na saada no so ye frɛ no kwabnabna benada no kwabnabna tetiro ye wu bi e so de abna kwabna na be ma so ne frɛ no kwabna nti bna ena wo bede wo mfa ho de bia udi akoni aba wi hunu no kan waso mo na mo de musuro a me de musuro de besie bi ensi me pese de de beye me no be se me gibidi me ntena ho be ma de onsuro wu o de so a na dakro de abrafo ko kire no ye de ne bae de be ni se sa be me e de be pa na ye mfanye no ene ye de to wodrum de to wodrum ni ye si ne te se de ye si ebro no obi ena saa habana eda bi se yenkum ye kwabenabena no yenkum no okomu na se watomra no enti mra na wato no ho asotwe ni yesi asotwe no okay se ye wo mra ye wo man mra ene wo man ene ye enti ono ne ye ya ye de ye no amane a wo ye etia saa mra wo buso no so enti ye de to woduru ene tip me ma kese abetiri wo pebolo saa ena ya na se ba kutuye ne koto bebi se ba kutuye na ne se ba kutuye enti bebi e kotoye no na nanom se ye be abotre obi no wa fom mara no enti ho ne yoye ne woduru na yesi ni enti na se ye di nipa bia ni nyina na to woduru atum ni yesi no ni tiro ne ho bebi a yesi no eno ne nam so ma ne se ba kutuye efiri wodurum koto nchen koto bebi e kotoye no okay bebi ehuri kotoye no okay na nanom je ho hye no nso so obodue mo ha na fa saa nwom ba akono fa fem mame wienio no mai bresi amwe enu wenu brabehoma obanye mecha panyina nu wenu be kwadi wahene wo wiemu no mai bresi amwe enu wenu brabehoma adancha maso echa panyina nu wenu be kwadi wahene tie wienio no mai bresi amwe enu wenu brabehoma. Wow. Ehon na saa nwumwe na wo kire mi mu a wo ka kire me se adum ba bia ne duafo no wo no ochiri twie osai a wo gine twie no so a wo bo dawuru no saa kontonkran na kakra na wo maye ne ho no
ɛhɔ na ya amana a konfo no chiko yi adenchem ni difrika geti amana no mu no a do muduru hɔ adenchem ti won mu twam ti hɔ ye tiawa no ha de nki gina ha tiawa untimi nyina ha nche ɛna ɔkɔpɛ saa amana no so hɔ no no saa ba bi obi bɔ dawuro sesei a wɔde adenchem no ɔpai mu ya anwade ma mu pai a ɔma adenchem ni kɔhyɛ mu ansa na wɔfrɛ otimfo ama waba abɛhwɛ no sɛ a we de adenchem mana so enye ho na osisi osi efra adenchem mana so efra adenchem mana so enti ho na se etutu ne baba echa panyini a woye panyini ema panyini echa no na panyini che mani nyina ho na obesi ni fie ma wow ene no wote ho enti ho ye echa panyini dia abusia we de omoguo ye de be fam kakra ye di ka ye we ni nyina a ende nyansapo nanso agya ebeba mu ni ntina na mpese ye nyina sa atwe adwene free ekosi so si ebe kai na wo a wonya nhweye ne de obetini akọwachi ewo nyansapo e page na so na wakọ akọpẹ saa eye mfoni no wahwe ɛhɔ no a obi gina friend prisons Methodist wo Central Police Station wo no ɛhɔ ye adenkyemena so ne din no ɔhene bɛcha apanyini ne ba ɛdea abrewa ye ntoa so ne senatu akɔtɔ nkyɛn to se mpanyin sesɛ mpanyin agye ho se ye be na wo hwa na kire se ebiri bia ya mu bia behwe bi ehunu se saa bia ha no a ye se ye nkɔ ho wo be ekɔ ho ebra ye twe na so no ene na so ne se etu beto ha ntina na no magye ho se di obi ade be ye asua de se onkɔ saa asase no so na de na o magye hu o aba papa ya ne ye fɛ na obe okọ mure ya ne yesi nkomi ne se si no adum etuto ho yi o na se abo afoforo hu afedi ehunu ya se esen no so afifiri esen na fifiri esen na fifiri na so abro so bodu obene se no a won mu si no waduru no etufi nanum kɔtɔ fam no nananom gye ho no se ombema ayense na ho ne nkrofo nwu se amamre ye ntoto nase na wadi ho amane adi agoro no afedi ye yagye ho nkrofo hu bisa no esen na se afifiri wow afifiri ya aso aba aba no so ye no so a empenimfo se de dawuro se besi na ye no se besi ni dawuro nti enyini ye na ye te ya ye boy no abe ewu ni na o kamu ha no emu so ese moja o wi na o pigu ho a no so a ayi moja obesi de de abeni na obesi edidi awero ho ye de ye adwumaden obi a wo kowira mu ye adwumaden bia so de besi to nanum a ekom ne no besu kom ne no adwuma wo ye wo mbre na ogun adwuma so saa na besi mwa su bie mu no eno so na akoso fufuo ni nyina so ade koro na na ewu wo wi a ensu koro na upi wo a ensu koro na eba ni ese obese no obese a ya ateni no ase no wow aji wo mai isimufo kra de wo agye aboso Nigeria fo mo sifo kra de ese wo a wo bedi mpanini e no wo wi besi a wo ntwitwiri wo se wo ngohoro wonu na dama wo se na ye ko ne bi hyehyehye wo se ntem wo ne selechi papa no wo ne edu di hene nti sa wo ye de hi abedi akonwa ufiri wase nyina de yede tete wo na mo isi ni bi dogo na mo ne tesefi o se wayi bi sa eja dogo so ya horo wonu wo se hwe bi ko bi kro ma ko di hene me ye wo hene metra ko so wow se besi
eye niema mienu papa ne din de obe ena ne se atu ese atu ye na afifiri ena aso aba ena obi anadua we ye die oh hwe obe eja obe ne se na etuto ho no ena afifiri yi o eso ya aso aba ye kan ye wi a ayeko osia ye ko ne se abrewa metiase a emuko no gina wa ma papa ne yesi no mogya na wonu mu do obi mogya no nti kane no obi ene kura no wo mu enum wi na de na ne bere a owe bese unu se bi wo hemfo obi tidwom a no wo wese na mo a bese na he ne mfum no ai because me hu se ekro ma akwaside nom ene afasha ye nigye bi aba me hu se ohene bi ewe bese ebra be hu bi akomfo ani abra ni suman ya fa no no na akom no namu no osa no no wo bese ayiye bi ase ebi a santen na tenase na ebi asem bi ani bere bi no na ebi a bo hu se ebi a ohene resa na no a na se ye bi a eye bese a ani bere ba ohene nya chingam no ore wo mu de to dwom se wato abese no betimi aboa za anyum na kakra na be ka se na ayi tabi kura adwum bi wo ho ai me kai nyum bi sa na me de me nkai nyum no se metimi ato wo betimi aboa ye kai ne dwum wi ya wakasa bi kura bo se tan se se de ato abese no na che se ye nidi enibiri aba we wasi abusua bese ho adesua na egusu ye hwese abrewa betimi aboa na nkan enyu no betimi akaya na nka wato bi de aman nti koso na subscribe wonye ya no ahye no like na ado adwenche de ato ase de aman menu mienu no anya hwe no ye besua bibi ne hu se sa be na se na eda ho no ya ade mienu obi a no ode obi ne se eno no nti ye hwe ade de afiri mu dwumi ye oto ano wu anya ade so o ka sa adwun aka na se metimi akeka breast kura dwum be to pa o so me yure anya hwe exam so na eni esua de a 2 letter was a friend is no ubekọ no spell hu se won de s na edi kan yo so de I na edi kan yo enti etoda sa na eba ewo ho okay timfu wo to dwum no aka se o timfu opoku ware sabre na ye opoku o se tutu wato abese no hai the catcher for asa na nasa de ss ebra ye hene a nasa tonte ase opoku ware ne yiri free muo no ese omusu anwum bi ane no kura ehyem omienkoja ne wono anko beba tumfo opoku ware ade atonani o omienkoja ne wono anko beba asante menyi na ewura na ye ma yako omienkoja we no anko beba ese anase ni buafu no ama ade atonani ase bibza oh anase ne buafu asa na we ye abrajo ha me wonkai ama mimisa we enti sa bisin na habai no wonsem wa kasa bebuobu ayi na moka mo se besepa eni konyini ahabai ye tase no de onim ano dodo na aka no benimdifo ye tase no benyansafo benyansafo ano bi se benimdifo ene da wo ma meti ase se eye de onim ano ene ne wotwa ka bi ana se konyini no eye besehene ede ene besehene besi fufuo no ene ye friend besehene enti bra eso fufuo no kan ho no is we de ahine ofita okay besi no we ni benesi no we de ahine besi fufuo no ono ne ye friend besehene na eno ne ye sa friend wo konini eye okonini enye kohini eye wo konini okay nti eye besepa ene okonini ahaban ye tase no de onim no anya sa abebepe okay na wo se bibia se de obekro no efire no wonini ai ye wo nkukoni enweni nti bese no nini no oh first no ene no amate ase minim se okonini no eye duaba foforo bi na haba na bia ene ne sekeke minim se sa besi fufuo ne efe no okonini no
Wow. Eno ani efiri no okoni. Wow, wa mmesua de pa. Na se besepa ani okoni na habai. Yetase ne de onim ano. Enam se we ye bese fufuo na we ye bese kokko ni nti no. Ni nyina de baako. Enso na habai no esepa. Enti se unye obi a wunnim pa unhu. Na de ntina ne binim kan se obanyansafo ana. Sa na kan de ne ye kan na ekire ne ye kom ade hu se ne se eduo no ti we. Ni no ebe de me hu so ye eduo. Mi nyansa te se de yin. Na mi twam akọ na wote hɔ a be de me hu se wo ye eduo. Age se minim na Appiah gina ha na eduo no gina ha me se de eduo no ni na wo so ni Appiah. Asma wo kan hu mfa so wo ehwesode wo Bible. Solomon ne mpenanom ene ne yerenom eduru ba bi kura ne yese onim bi edin ene onim bi enso yese de onim nyansa paa no ye King Solomon. Enti nyansafo de senka we ba ono ane mampo ne ne ose nko hu nanso ni nyansa nyina echi no na bi onim wo mo Onim no paa onim no ti Matias ye ho etase ne de onim ano ampa ewe abroa ma me na ase pa arefo ye fancy na ye nsore so na ye nko yeso ye bibi tiawa asem tiawo hoyi yesem mo kan say ana ben na me mu yi o se asemtia ano de asemtia no de ena mpese me kentina ya na abrewa wo fie me frɛ na abrewa ya na monte ase se nya abrewa pa na ye kwa Appiah na ti akonwe so a kene ye de bɛkɔ ho adom me Bese nsia ne hu asemtia ya de ano de asem ye kaka na mu de atu ye ka ne tietia a biribia wo ka ya okay enti ye mfa treat ma anya hwede hu se obe eja obe ne se ene tuye ne sini tuye no ena afi ye je ho se be yensa na wote se ne komfa noche ne sodo a odi si ho a ene ya je ho a ye twa sika ekokohwe ni ade aye nsra hwe na ebi ebeduru mre bie no na efe sodo ne obi mu nemum afifi sebia ti kwa na we hwe komfa noche sodo no na ese eno andi na aba beka wo sa abepepe na we aye nhwesode a mede amamo a etie tumye mfa nante na sua na se mesrew sharing no de ya ne wo fom bomoden na se na fam onu ebi no hu kwan kure fa so a yenya be sen aha de edimu sie ye mamu nyina mo ene hwe midi ene abusua pani owusu tuo sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya be antime nyina ni mu ampata na wo yade ya